akwaaba aba Attention TV so. Mefa akwangya wei so de afutuo kɛseɛ pa memfi so adeɛ. Nanso mɛsrɛ Ghana asɔfoɔ ne asɔfoɔ wɔ wiase nyinaa sɛ, sɛ obi kɔ hospital na sɛ yareɛ bi da no so na wɔde ba a, sɛ ɛyɛ honhom mu koraa a, ɛbɛma nipa no kwan sɛ wɔno nso ɛngye ɛyɛ hospital ayarehwɛ anaasɛ nnuro a yɛde bɛma no ankɔfa asɛm foforɔ biara amfa amma. Asɛm yi ato Kumasi ni abaayewa bi wɔ Kumasi na ne nyinaa mu yɛ ne gyidie a ɔde maa sɛbe ne sɔfoɔ asɛm a ɔka faa no ho. Abaayewa no kyerɛ sɛ ɔhuu ɛyɛ abranteɛ bi a abranteɛ no na adwuma a wɔyɛ yɛ sakawa nanso mfitiaseɛ no wanni kan ampaapaa mu ankyerɛ no. Na kyerɛ sɛ wɔyɛ anadwo dwuma a wɔde ɛyɛ kɔmputa ne nnuro na ɛpɛ ne sika afi aborɔfoɔ hɔ. Na wɔka kyerɛ no sɛ ɔfi akwantuo mu na aba nti n'ani gye ne ho, ɛwɔ sɛ wɔbɔ bra. Nanso abranteɛ. Abaayewa yi ne no faa yafunu na abaayewa yi, aberanteɛ ka kyerɛ no sɛ ɔnyi yafunu no, ɔse wɔnyi, wɔbɛkɔ hospital. Hospital kɔ no na ɔkɔhuu sɛ sɛbe wanya HIV yareɛ mu yareɛ huhuhu, ɛnna mu yareɛ huhu HIV, na kyerɛ sɛ aberanteɛ no ama ɛyɛ girl yi bi. Na girl no kyerɛ sɛ ɛyɛ ne girl dada ɔgyaa no no, ɔdii kan ka kyerɛɛ no sɛ aberanteɛ wei, wɔde ɛyɛ HIV na ɛde pɛ ne sika de ma mmaa, ɛde pɛ ne sika nti, Na kyerɛ sɛ, wɔngya, nanso n'aso yɛɛ den ma wɔdi sika akyi. Mentumi nhu sɛ wɔdi sika akyi deɛ a, anaasɛ ɛdɔ no na ɛkɔɔ soro bebree deɛ a, woate saa asɛm wei, dangerous disease, disease wei, woate ne din a, still wo nso wode wo ho bɛwura mu tokuro wei mu deɛ a, na ɛnneɛ wo nso w'asoɔden. Seesei ara no, wakɔpue ɛyɛ ante na ɛyɛ ɔyere pa hɔ reka ne nsɛm rekyerɛ mu sɛ, ɛyɛ akwadaa no a ɔne no kɔɔ hospital no, Akwadaa no nso anya HIV ɛnam gyidie a wɔde hyɛɛ sɔfoɔ no mu a wamfa anduro. Na abranteɛ no a ɔne no nyem no deɛ, ɔno no kɔyɛɛ test no a, ɔyɛ free. Mmoawa no bi nni ne mogya mu, na kyerɛ sɛ yareɛ no ara na ɔde ma mmaayewa no na sɛbe wɔde pɛ ne sika. Ah bra yie, wo deɛ deɛ ano ɔden dodo wate, baabi a wofaeɛ no ano ɔden. Na kyerɛ sɛ HIV no ara ɛna ɔpɔ gu mmaayewa no mogya mu na ɔno nso ne sika no ɛɛba. Akosɛm wei ato girl yi a wɔka n'asɛm. Hwɛ n'anim na hwɛ sɛ ne ho ɛmɔbɔ anaa. Ma yɛnkɔ fa mmra sisi a. Because na akora no a na mepɛ ɛna megya meyii biribi afiri me ti no maa no kae nti na ɔba me hɔ nom na ɔkɔ ɔba me saa ma ɔbaa no a na ɔne ne wɔ no ɔno yɛ ɔbaa a ɔne no atena dada da koraa ansa na wɔtu kwan asa akɔ aba ɛna wasa ne ɔbaa no ɛsa ɔgɛɛ no de Aisha ɔwɔ kɔdeɛ ɔno nso wɔ kɔdeɛ de no ase wɔ bi Na wo gay yi ma menya wo hye wo se boy no ayi su saa boy no saa agya sakawa fo yi ɔmo no ma ɔmo yie wɔde girl no ayɛ ne biribi. Na boy no ɔyɛ sakawa ni ka w'asɛm yie paa ka sa sakawa ni na wakɔfa nti ka w'asɛm yie paa sɛ mafa sakawa ni wɔ brɛman Ghana mmaa mo pɛ sika oo. Mo pe ɛna awuraba nso ɔde ne na egyina ne sika. Mepakyɛ ma me hu no ɔka kyerɛ me sɛ ofiri akwantuo mu na aba. Ɛnyɛ no na mbusa me se ne mpena dada no a ɔde no sii mu a ɔbɛfa wo no ɔse ɛɛ bɛrima no se Jeff ɛde ne yɛ dɛn. Wama no HIV a ɛno na ɛma boy no pɛ ne sika. Eti girl no behu sɛ me me ne boy no afa yafunu just boy no abu no kwaseɛ nti ɔno so mpene. Saa Jeff no koraa girl wɔkɔ de no ase ɔnkɔ baabi a ma ɔnkɔ baabi a ne papa mu wɔ ne papa mu so wɔ nso ɔnkɔ ɔkɔ girl ne ɛne ne girl ne papa yɛ maalam ɛhɔ na ɔkɔ. Nti ɔde girl no abusuafo ayɛ ne sɛ n'abusua because of sɛ deɛ ɔde ayɛ girl no nti ɔmpɛ sɛ ɔmo bɛka ama Deɛ ɔde ayɛ no sɛ sɛn? Ɛnam yareɛ no ɔde ato girl no so nti ɔmpɛ sɛ ɔmo bɛka ama ɔmo ayɛ de n'ani Ɔyɛ agu dɛn de ase. HIV to obi so? Ma nyɛ sikaduro yi aa. Mese ɛyɛ dɛn na ɛnɛ deɛ HIV yɛ sikaduro? Monka me yɛnti ɛ. Sɛ mo na mo ne mo mmarima, Ghana mmaa, mo na mo nim mo mmarima. Ɛyɛ dɛn na eh, Jeff tumi ka sɛ ne sikaduro yɛ HIV? Nti ɔfa wo aketeesia ee a, eh, ɔde wo kɔ gyina. Gyina a ɔde wo gyina ɛnɛ deɛ yareɛ a ɛde bɛma wo yɛ HIV. Wote hɔ ara sɛ woanya AIDS na sikaduro no ba. Ɛsa na wopɛ sɛ wokyerɛ me? Me menim o, wo na wakɔ. Ɛne sɛ wo so ɔde wo agyina, wo so anya HIV no bi. Sɛ gɛɛ no hu yɛ no, gɛɛ no akɔbɔ n'adan, ɔne n'abusuafo akɔbɔ n'adaneɛ agu me so. Kɔbɔ den adaneɛ? Yareɛ no a bɔyɛ no de ato no so. Bɔyɛ no de ato. HIV no. Ti wo to wanya HIV? Wakɔ yɛ. Ghana mma bɛ. Mekɔ na me menyim yɛ menya bɛyɛ 5 months ansa na mekɔ hospital. Aboy no na na ka me so akɔ o kɔ o kɔ o na me anam ah ana boy ya so wɔ pressure me sɛ me. Wonyim na opiapia wɔ sɛ bi a ɔnim ne status ɛnyɛ sikaduro bi na ɔde HIV akɔgye obi wɔ hɔ a ɔnim sɛ ɔwɔ HIV ɛna ɔnam sɛ wafa aketeesia A na ɔbaa no anya bi a na kyerɛ sɛ bɛrima no nso wɔ bi. Enti opiapia wo nyem no mo hu sika a mo ani asɔ naawɔtwe yɛ tena ase yɛ nka nhunahuna mo mmaa aba yɛ anim nyinaa HIV. Ɔmo nyina nso mayɛ nketenkete nketenkete me yam hye me. Anɔpa bi a bɛtena so obiara bɛba biara yɛ HIV. Adɛn ntia? Yɛntoo yɛn bo ase nhwehwɛ barima a yɛne no bɛtena. Barima ntoo ne bo ase nhwehwɛ ɔbaa a me ne no retena. Adeɛ a ɛfɛ, oh, wei deɛ ɛfɛ, ɔgyina so, ɔwɔ fɔm, ɔwɔ sika, ɛno ara na yɛhwɛ. Woahyia barima, eh, Jeff, wohyia no koraa di sɛ ansa na wobɛnyem. Sɛ wɔte sɛn, sɛ deɛ adwuma na ɔyɛ, mohu sika, n'ano a yɛkɔ director yie, sɔfo faa ne kwan so faa brɛman ahomakye, kaa sɛ nam hɔ nyinaa white, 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 white. Wohyia edi sɛ ansa na wonyem. Maa ne so ɛ. Wo sɛ ho akyere wɔ. Wo na ase wɔde wo akɔgye sikaduro ɛyɛ HIV. Me deɛ menim. Wo na woka kyerɛ yɛ mu nie ntie. Mpakyɛw deɛ ɛkɔyɛ ne sɛ na mekɔ tama na menya nkɔ hospital mekɔ asɔre biara mpaebɔ biara yɛse ɔbaa bi de wo nam. Meyɛ me se me deɛ ɔbaa bɛn ɔmo se aberanteɛ no a ɔne ne kye mpa na ɔne ɔbaa bi wɔ hɔ dada o waka akyerɛ me se daabi. Ɛna ɛna ɔti sɔfo no yɛ na ɔkyerɛ me sɛ ɛno na dave mekɔto meka sɛ dave mekɔto lady bi wɔ dan mu hɔ my boy na mma ehu lady no girl no de Aisha na girl no deɛ wɔn deɛ meka kyerɛ girl no yɛ banani girl no ɛden ɛna mi nam sɔfo ɔde ɔsɛ hwɛ huhu ma ankasa girl no ɛden because boy no dwuma ɔde dii no deɛ ɔde yaleɛ to girl no so na ɔde gye ne biribi ɔde gye ne biribi bɛn ɔde nya ne sika. Eti ɛyɛ saa na girl no so bɛto sɛ wo ne no afa yafunu no. Girl no nim sɛ boy no abu no kwasea na ɔno nso akɔyɛ dɛ akɔbɔ n'adaneɛ ayɛ dɛ agu wo so. Eti ɛsɛ deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ gye sɛ bia woka kyerɛ w'abusuafoɔ na wɔn hu deɛ wɔn bɛyɛ. Na me nam sɛ ee asɛm wei deɛ ɛyɛ den meyɛ dɛ kɔka kyerɛ m'abusuafoɔ. Me koraa me maame firi mu koraa bɛ ɛkɔ bɛyɛ ne me papa firi mu ɛkɔ 5 years ni. Me nso menka nkɔ wɔn ho. Nti meyɛ dɛ kɔka kyerɛ. Awerɛho, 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 mennim. Menim. Me deɛ, me me gyidie kyerɛ me sɛ ɛnyɛ sikaduro bi na ɔde akɔgyeɛ. Ɔyɛ n'adeɛ dada. Na ebia yɛn kasa yi Jeff yi, ɔwɔ yareɛ no ɛna ɔreto pete. Yɛkɔ yɛfrɛ no ɛwɔ tafo kɔ mekɔ a mekɔ kyɛke yɛ no me ma mekɔ fɔso ne ne kɔko yɛ akɔkye ne de ne kɔ ma ɔkɔ ɛhwii nim. Ɔno deɛ wɔ ne bi. Hwii nim. Ma deɛ sɛ sɛ asɛm no baeɛ ɔne me da kɔpem sɛ mewoeɛ ɛkɛ sɛ kɛyɛ me akora sɛ nka wobɛnya bi ɔne me da da biara kɔpem sɛ mede woeɛ ebi nyɛ no na akɔda no so anya bi ma menu de menim akɔda no so wɔ bi ka ɛno kora na ɛma madwen ba so sɛ nnɛ kora no sɛ obi wɔ bi na ɔkɔ hospital yɛgye akɔda no kora nka akɔda no So nea yɛreka yi, akwadaa no wɔ bi, wo nso wɔ bi. Woanom, ɛneɛ sɛ wa. HIV, ɛnyɛ honhom asɛm oo, tom. HIV, ɛnyɛ honhom asɛm. Woyɛ dɛ hu sɛ girl ne mpena na ɛkɔbɔɔ n'adaneɛ de ma wo? Woyɛ dɛ hunu yi? Ɔb gyae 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 gyae. Sɛ wokɔ asɔre na akɔsim sɛ ne mpena na abɔ adaneɛ ama wo a, adɛn nti na ɛnneɛ ɔmo ntutu ma ɛnkɔ? Sɛ ɛyɛ honhom mu asɛm a. Mebisa wo, sɛ sɔfo se ɛyɛ honhom mu asɛm, Jeff na ɛde wo akɔgyina, ɛna ne mpena na ɔde no gyinae sɛ sika no ba ɔne ne mpena na ɛdie. Meda ase sɛ wogyee berɛ twɛn me, Accra.